Ahwefo se nani da edikan a watuni in aha emergency Ghana TV mididi se baby bia obia ekoso ye ede amon na ebusia kululu na edwin se mema nko a na enim ye nanso oba besia etimi ahwe nyame anim age ne nyanko ba sika se oton asase ede amano na maame no kobisa na o se asase ne ho afu asase na yesei ena maame no nso why na adwin se sika ne die onjai sika no manonka nti odi na asem no abepie mu e wo Lawson TV oni ohene yewe etwe nkomo na maame na enye ono nko na lady na agi ne sika o waji nkofu sika nkasa asase baako wato amadodo nti ya nsem mani enkoni ngutie mu nsemmra na so hye ne so be subscribe na wa like na wa drop comment no so e wo comment section aseka me ho na ekohwe video no haje me pa cho ma chen me ba cho kasa kese ma menya sa ben afidie no ho me ba cho so ye muslimini ana ba cho rabi me kwa sorry o kwa sorry me ba cho yo me ba cho bo di kire me wudi de sei di barkisu me ba cho kasa kese ma me pa me di barkisu me ba cho wote he me ti aija zongo na anopai de ba ko me ne sister bi na tentem ho no ana sister na ye firi ya bedane nua na metedem na obai wasra me wato ne sase wo bonwure na sase no wato ye no enche bia na hinda da ne firim te ye ne da ne firim no wanti man ya ho pepes nti foforo na betena se no waso obi ama ne pepes to ne nia wa hunu de wan ya no na mesi yo meni sika bia wo ho but me kwaji me bosia me kwaji a na ma beto me ma na me de ya mejima no se bi ka na me de amawo so anu okopa bia ka ho me koye kwaji sika ne bai ana me beyere me be yi 30 million na de man no wo su na me yi 30 million na de man wade koye no se wade akwaye wo se wan fan ye wo me de menim to obaye no se o my yard na wasrame opese wankoyi wantwa na sase no efa eton na me so wo beton ko ade a metobi o pesan waso ope 1002 ana me se 1002 can it is 12 million ana me se me ba cho 12,000 120 million okay ana me ka se me fra me ba bi kura wo kuro no so o se me fa 10,000 yimbra 100 million mbra ana wo se no wo se o mo amoto dada ne de se o mo wo enim ana me si yo te me sa tumrika sa ko adesman mo e ko ji sika 12 million no ade bra no 12,000 ade bra no ana me ka tira nso o won fa nko na won ko ya kakra se ne saka sika onfa me 30 million na mbra me na wase ne ho kire ne de wonfa nko wadi sika ni nyina koy e kire na wa bra me 5 million 30 million wa bra me 5 million na wa bra me 2 million en so ne no ho kire ne ntima mfa ya asam ana me ji me sika e be ka 1.2 kura me jama no ema kai haje wa ya de nyame shiro afie de asase ni sika no 2 years ni mebusa na no de atoa ana na nsem mo ye be diburi yen ana wo se o sister de kan say man papa na obeto asase na amaya no ai se won ye de won pesika kakra nkwama no na wantimi nkwacha asase no mai eso wani sika nti me wasika me mane bi na wankwama papa no wanche bi mai me si yo minim se no ho kire ne nti ma sa ko pe 50 million ade amano no so ne sa haje oweska wo se ono de obetua me sister minisika na ai se oni pasu na me ho mete sa ene meta besu a kire wo ai o se se ni pasu dia se ni pasu se wo ya no ya no mobo nti no akwa fama na afie de me 50 million no man no ana ono so akwa ye boso miensa na me se na je de na wo de me fancy ya kan te ama me ba ye bufuye ama ne fa ne ko zongo mpanyimfo ho ana omokobo na
ana o say asase no e de be na o say te sa de asase e de be ne ye de asem na hye hagea say wanya asase na eni ho say wo ho na wa mame o ono nko na nim ne nsama waka na afie de mpanyimfo ne ka say omo baji sika na mame ana me say na omo baji sika na mame 2 years ni lo no wa no to na me metua ka me da kom kora ne metua ka say o mama asase ne bi yo ma 2 years no loan na matua no loan for an nsese no won tua misika mame na memfa ye de ame ono ntina me de abadam hagea yes me pacho wanga sa wo ye adwuma be me ton aduane na me no aduane na masoa na me ton na aduane me ton tubani ena de ono ba ho bosia bono no so ye adwuma be ono waton ayi co store ne ma coastal ne ye de hia enam na wa wo ton to ban ne de ton coastal ho akra na nka wo so wonya sika na ne coastal ne ye de hia bia wade fridge ni si wo no ton na magum no woton ena oba wo ho baje ebosia ne se ohene ne se foforo na wa ba ne se obia metue sika ne anya na saase ho nkrata ama no na oniska ena obaje obosia ena afi obaje busia wie no so woton na saase no fa ba cho asase no minim se obi a wo to ade a wodi kan hwe na wo daada na se yidwom kura wo kwa hu ade kode daada no hu se wo pansa na wato wo kokɔhwe asase no ansa na wotua ka man konkɔhwe ne se me ya madu ne se oba woni asase a won beka ho asam me no no so ndi asase no nkombo ogidie no so nti me no no ndi asase no nkombo no minim se eni ho a nka wa meka na oba ye no so wadi su na eba ebesu nti me de minim se mboa na me boa no nti wo se obeto aton nti na me so ma to bi asana mesa to asase na semso kra no na bosia na wo so kɔgye na wo so de beye wadwuma na ada na bosia de beye adwuma wo de ebre no se onfa nkotua na saase ho nkrata ka na yenya na saase ho nkrata ma no se meji 70 million tayesa no meti so na me de 40 million ko fa nema no ana me de 30 million na de man enti wo ye dan na utua ye no na me de ye adwuma no na metua ye de 40 million na odi ye adwuma no and one na odi tua ni nyina ne na tubane no mfaso wo mo ho eye pa 40 million na me de tua ne de amesa akɔgye ekire no be ma na ni nyina ana me de tua ye afi yemra asase no so biemu wo discount no wa nkwa nkɔhwe asase no na wo de ma no edi na sen na aka asa wo kwa akɔhwe na ayede na wo kohu sa feri asase na ni ho edi ba say 1 week de kwana na me sa ne yankwae na me nkɔhwe wa se wo mu guso ye papers nto wo ye papers ni wia na yakɔ akɔhwe asase na wo nya hu ye no ya wo atua ho ka no wo mu ye ho papers ama wo wo ye ho papers na ono na papers na ama no nto wo mu wia ne yakɔ na papa na akɔ chama ya prako na mesiyo nte edi bosom no mesa akɔye wo se menya abotre na de obecha asase na ma ya na tukwan ese di 1 month bi mesa akɔye wo se menya abotre na papa no ehene na ankasa kora tukwan na wo ye pepa na ama no na akase asante hene nsan na wan fa pepa na mbra na yankwache ana mesiyo abapema ne no enti obana ere no so ba mu say oba beta o ma mi echi no na akontokwa odi ni design Sharifa tu meboa me pacha Sharifa tu o ma me o tua sase ne kan wa mama ne me pacha me nyame ne nete me ma ware a me ni kunu nete iti me wo honum na ma me frem no ka chem say na danfo bi say asase wata asase obonre na eye full plot inti no nyame ya adoma wono na tofa e wono honum inti no obepeda na wama ye nyina ya kwa asase no so okay ne yakohwe inti da odi scan man no kra na me wono ho me ba no honum before anopa ma me ne beji se scan okoje wo bank no e de bre no o man it 12,000 sa ano ne ye bosia na edi kan no ana asase ne de no bosia na me ba ye no ana o ka kire me se wodi kan mama me ne 3,000 aha
Into 3,000 nechi no. And I want to assassin. I know what assassin no. Okoji and no man 9,000. Okay. Es horse until I had 12,000. Okay. Aha. Into my minus to say numero buy or no mukra buy. Now me apacho asa na o maame or this says can man no wo bisa o maame say wakwakohwe plot no wo tua ka no. Fi say bia na da nsuom. E bi kura na ateche. E bi kura na ba bia ho no mo no away. Me say some ne do so fa asase ho. Na che say mistake a me susu me ye no. Wo misa no. Na o maame munuanom no na asa wo nko ne ba. There be a dosu. Na no bia ante ne nchen na ana maame wo so wo tua ka no wa ma o ma no mu bia amane. Fi say ampani say nyansa de eni ba akofo tirim. E na toda kura e bia e say wo dwene fie ho nkwala ne ade bi wo kura asem bi wo kura wadwene kura bebo afa so ma wo misa bat say nkwada ne bi nimu a e bi obetimi atwe wadwene e de agina so wa ma o ma no mu bia amane. Me bom we na me ka kire no na o ma no o mote no we dia se nya no nete wo de o ma no o mote no wa na wo ka kire no ge dia o de me no o mote no o mo susa fo ne ye menu we wa na ba koso wo tamale wa ko school wa tamale training nti wono no na me bo na amane sa da ne so no so bai okay nti me risika ne ma no anopa no anwumre no na ono no we ono no bai na ofra we se wo hu na ache na o mo nyina sa bai nti mesadi asase na asame bo omo no na ba ma ne busa oba ne se na ma asama wo kan de aya na kora asase na edayie wasi jenu so ahu se be ma na bisa asase ne dayie na se wo twema dwena gina so se edayie na wase oh mewra emma wo yem nsewo na eda ho jenu eda ba bia ya pa wo kora hu a woni beje ne se na me se apema me na asam no menim se obetime abono kom ne tipo gidie menim se obetime aya me se akora ha na ma me empemiensa na wodi kan de ma no edi sen ansa na wo kwa osan be kan asase di a kirewo edi ba se 2 weeks aha ne tua no ogiye na o ntua ye no na edi sen ansa na osan be kan asase di a kirewo akwaji sika twitwiri die we di ama no Pacho waji ye no mo 2 weeks no na wa pacho anya document we na me hia ne sesi a mesremo we ye ba ko na di kan ba me da mo ase aha enti waji ye no edu be se 2 weeks no ansa na wa baka kira me say wo sra me wanya sika nimnim ya metua meka okay enti wo twa fanaton na watima ye den atua meka enti half plot no de ma mo 12,000 na se bo yuna asase de nam be ye se de o sky uti asase ka di mfie sen 2 years ni enti enfie mienu no watimi ato mra de saa be pem ne be pem ane okay se wo ka sa wo afeli asase no wa nya anto enti won fa wo sika ma wo no asembe no waka kire wo o se wore baba nti wo se wore baba no ana mpanyufo ne no ankasa ne se no ankasa ne se date se ayi o se date se da ben se bi pa date ba cho date no wo de kire wo be pa cho mimi sorry na ben ayi ne mame date na ho be pa cho se eyesa no mehu se ase o pese o twe maame ni di wo hu nti mi ana me de ne call ye mpanyufo ahemfie aha jazongo ahemfie okay nti me de ne call ye no mo frɛ no ana omo ne kasaye nti omo ne kasaye na omo ka asase na se na kyese asase no mama asase ni ni ho oni asase wo ho no nti no omo ka kyerɛ se ende so oni asase de wonya no mpa yesika mfanya de mfamaye ana mma me so kyerɛ se loan na wogie ye no otua ho interest nti no so obeji sika na obeji age ho interest ana sa 2 years ne so oji ni sika no 12,000 no enka odi ko beebi a ko benya asase ato ena ye 12,000 no odi ko beebi a wonya asase nya den ento enti no obeji 12,000 no obeji agi hu interest otua ya nyina okay ana mpanyimfo no pa atwa no mo se wo de ye o sre ya ye nka ye nge 12,000 ne sa ana me meti ase nti meti ase no ana ya shine da say February atwemu ne ending ne ye 1st February nti ne ending 28 for ana 29 on first scan fambra nti ye koye no one first scan famba ska ode ba ye 30 million 3,000
ɛwɔ 12,000 no mu no 3,000 no ɔde bae meba so do mu kakra bi mame Masha Yes. Masha machi Yeah, no, mpacho huye. Nyame adumo na wonso e mame Adom na o. Masha na adan na wakwaji obi bosia empem yensa de edi kan wantua afa akire rosa kwaka akire ne se wonya sika ne ntua nti wokra asase no a wobɛgye hu sika bi ekoye hu nkrata no woton fa na efa no so wode ma no empem edumienu 12,220 million na eno so wonum tua ma wa asase o sika o wonfa mae enso ma me yese wo ye adwuma wo ye coastal adan ene wakwaje obi sika na wonni asase ton na wakwaje wo yonko ba sika na wakwakodie Mame. Ye Di ade na kwa ne se. Mame no eye madam fo pa. waka ni nyina wa hanti kwasam no so maye Di akwa ne se. Meme wo masase wo. Se asase na ayira so kura me kura ni minnim. Ena meme wasase na ayira firi ba bieda yira firi ba bieda. Ena meme ka se me minnim. Ena meme ka kire ne se. Me wo asase wo na se di akwa ne se. Me ho akire me. Na asase wura kura na ka kire me se. Me fa 30 million bra na enkoye ho pete. Eno kure me di 30 million no koye no. Me ji me ma me ni 30 million no. At once no ma fa 30 million ne anko. Already sukura no na me de ne ka. Me ni ji sika bi ena akoka mu 50 million. Enti ekoba sa no. Me ka che ma me se on fa 30 million ne e ma ne no. Ache de me nya 30 million di koya asasi ni. Na me wutie ni yi. pa mame me tie o pa Asasi ne eni ho no. Ena mudi mi akwa ahintie. Asasi ne da ho ya na wod ma me balance no po de wod so me so ena ye 120. Se ye kan na asasi ne gina na matwa ma. Ena udi scan kaya no. First, o ma me 30 million. Second, me enya no po na me di tua ka o. Enya no na me di tua ka. Scan e bin da ho anka me kura no, anka me mazika we ade anti. Ena me kwa free ya na me kwa pay loan 30 million e de bae. Tam na ye di asam di ko ahefie no. Ye di ko ahefie ena mo se e se bi ade na akwa kwan no assassin eni ho. E wo se me ye dey. Me tua ni sika e de man. Eno kure enyina yeso musumu mo ka je me krase asase no enya ade a mo pedi musika na mo pe ena me siyo enya mate enti anu muta na ediko mo di me ko ahiti ena ekwa kan ena sika no menya na at once sa emfa nko no kwenya mienim minya wanka sa ma me no kura no wo ma no omunyim sa minya na at once sa emfa yede emfa nko nti me ma mu kakra no mate so na me sa ma mu kakra ena e ba be di sala kesi no kura me ho awe dem ko gigi kura me nyantua ye ena me siyo ena me sa ko ahifie ho e di akwakotu omoni me sra mo a omo sra mo ma me no mo ma na mra kakra bi enkaye na aka no me de beba enye se no me no omo ntwi se sika na aka no me fam ma yo aye ma asha mame me pacho wo to asase no di emfie dodo sei ansa na nka wo so bepe sika kwaye ho nkrata no ba wo so obi a metie sika no wonye nkrata amamo ho na me bisa wo sei ansa na wo bekọ ma barikisu ho haji abarikisu ho akwaje bosia no na wo akwa hunu se wasase no eda so da ho entum firi wa ansa na abaje bosia no sei wo de kwaye nkrata me ba sha wo sei na ma jisika no mo woje mpemiensa no edi sen ansa na wo kasa wo ton asase ne fa ende min kai yo madam wo ba sa ka chem se edi afe ansa na wo ka che ne se wo beton wasase ne fa na endi afe enti sa bre no a emfie nkono asase na anyira wo bagi sika ekoye ho nkrata no na asase ne nyira ye na emom bosome kakra ne ntamu ansa na wo beton no eho na ekokwa yira ye moa Davi o tane me nko ho
Haji wasam a wo kai emiye hunu se saata ma obeje bosia abrakwa na asase na da ho mfie nkono no na wo gidie asase da so da ho eni ntina na wo so ba beji sika akoye ho nkrata wo hemfofo ne ho me bo ana se eda ho media minim se ade ne eda ho se ade ne nda ho enti Haji a emfie nkono no wansi so da okay emfie nkono na asase ne da ho no wankodo so da manko okura minsi hompo menko ho wankodo so da dabi Haji a asase ne da hefa woto no okuro ben so meton wo lafia lo meton wo bonre ya bonwire hefa na woto no anti mfie nkono na wunsi ho bonwire kuro ba bi eda na da na wasase na timi atu afiri ho ayira anase wo sai na asase na ayira ye nti ase Masha madam teno ayira no sai na ayira Pesiano ayira ye hu Masha wo to sa na nsese we kire ya nti ase da me ka me kire wo asasa as na nsese we ya nti ase da ye hu se atu afiri ba bia na da na koda ba bi fufura na asase Dabi o me nko ho mpo ntina de ne kura ayira sanka de anka me ye ho pipes ni bibia anka be de na ayira pesiano hwi nkutaw ade da ho 9 years ma de kira ebi ni ho aha nti seseno mama Masha wonim se obi di aba se yen kan kira o se ese wo de wadwene ene ko biti ai barikisu ekokwaji ni sika idi ye wonim se wa bo barikisu wonim se wa bo ne kro no wei na efe ni nyansa kro no ana wasema mi kai se ye bo aka kira ye fi se mfie nkono pa wunsi asase ne so da wonnim sasase ne da hode a eye na wo kasa wo kwa akoye ho nkrata eye na akasa me kwa akoton fa abrakra mfie nkono wo akora no mfie nkono no wonnim ba bi asase ne hye kora da Emma Asha yetie wo madam sa eno na makai wo kan say Emma Asha madam wo se ya ma wo mre e woni tua no ho ya ma wo mre nkosi da bai ai se obi aba me ho kura mpacho me ha obi aba ho no se sia na nya no asem ne ye kan ma Asha ya ni abre se wo de barkisu sika idi agura ye sere wan hwe ya ayonko fa da dam ntamu no e be sei se ya ni biri sem ne ye kan wo se ya ma wo mre nkosi da bai se no aja do mo pesa me ye de asam na ko ahenti asem no ahenti asam no wa ahemfie no nkire se watua o enti wo se ya ma mre wo se wo kura wo de kwa ahemfie ko sere se ya ma wo mre se ya ma wo mre enkopem da bai fi se wuntimi nga se ya ma mre na te se fie wo hakura na wo da ho no mo untua wie ya ma wo mre enkopem da bai me na mpanyimfo na akasa me nyanko omo nti disa me ko omo ho anti de ma Asha ya nti wa se wo se gisa kwa ahemfo baby ode me ko ye no ahemfa na ode wo ko ye na some crumble so would some court na say you do some na say nya woda wo kwa appeal enti wotimi kan kire me say would some na kwa yifenti no tama wo pe na wo betua wo ba ya wo ka kire say you disele wi a 1 week would scan ka ye ne baba be so so wo de ba ye ekire no wo kwa ya wo no mo kwatena ase a wo ka say ane ye friend say mo kwa hihya mo tama wo discan baba mo friend me ka kire me mo frame me ka kire me se mimi na me di asem ne ba ye nti no wo frame me ka kire me se da se na wo betua sika no na che se wo ne tama wo pe na wo betua sika na ana se wo pesa wo kire ye sese Emma Asha aye me ba wa san aton amobi foforo me su kofi number wa ha opa ye friend na kofi muntie kofi enum asem Emma Asha madam Emma Asha me ba cho wo se ye ma wo bre nkosi da ben e na wo di sika ne be ma ode ni be kosi akogu mani mu ase ade sa ni gwase no po de mo anya be gu mewie Emma Asha Emma Asha ese wasem a wo ka ye ne ye gina so adi asem no wo se ye ma wo mre nkosi da ben se ye tie wani masem ahempie ho na ko ho
aha nya ahemfie wa asɛm ne yɛka sɛ wopɛ sɛ wɔkyerɛ yɛ sɛ ahemfie hɔ na asɛm no wa yɛ yankasa yɛbɛtu bɔfoɔ yɛwɔ ɔhene wɔ ha ama na kɔ ahemfie hɔ ama yɛsra ahemfiefoɔ ama na tu bɔfoɔ ma bɛka yɛ ho ne yɛ no wɔma di asɛm no wɔ ha baabi abɛduro no ɛnsa nkɔ ahemfie obiom ti ma yɛ da wobɛsɛ yɛmfa ma na wode sika no bɛba mma ahyɛ yɛtie wo mma ahyɛ ɛmɛyɛmfa police ma hɔ menka mebɛ sɛ waa wohyɛ wo da sɛ waa wanhyɛ wo da deɛ ɛneɛ wobɛhyɛ me ama me mmom ma hyɛ wo da ama ɛda no yɛde nhyɛ bɛgye sika ɛne nti mebɛakyɛ mma ahyɛ wote mani ada bɛn na wopɛ sɛ yɛmma wo nkɔduro na wode sika no bɛba mma ahyɛ gyina line no so mma ahyɛ yima no na yɛnni asɛm no bɔkɔɔ mesrɛ wo mma ahyɛ producer mo san frɛ mma ahyɛ ma me yi na wayɛ na adwene sɛ wɔnkasa mo frɛ no ma me na yɛnyɛ sɛ di akɔduro na ɔsɛ yɛsra hemfiefoɔ no na wɔnom tubɔfoɔ ɛbɛdi ɛma yɛhunu kora sɛ ampa sɛ aba hɔ no mo sɛ sika no gyeɛ ɛna yɛgyeɛ enti mma ahyɛ wɔte me nka afa phone ɛma yɛmfa police ɛmam ɛma yɛmfa ɛkwan foforɔ bi so nan ka no nyi sika no ɛba saa ɛntwa yie na ɛsɛ wo ya yɛ sa yɔnkofa ɛda wo ne de mienu ntam nti wo bɛ sɛ wo mia ma barkisu ɔno so ɛyɛ bosia ɛna ɔda no a wo tua wo ntimi nka sɛ wo yɔnko ba nkɔgye bosia na wɔno nkoka na wo sɔre a wo da wo hwankorɔ mo ensi kura abusua yenkɔ ayɛ atwea ne yenkɔ bompa yie na me yadom a akine bena akine wukuo ya wo yayi akine ya wo yayi kafra na yɛkɔ ɛyɛ atwea yɛkɔ akɔbompa yie ɛne nti akina anapa du baako Angela FM animu wa na ɛhyɛn no na etu kasi ka bia ni mo fro ni free bɛsen kɔ na kɔbompa yie ya wada fie da memene da na mo asi fam wo mmra no na nyame wa bisade nyinaa wayɛ ɛde amount emma asha Madam. Aisha agro na wudi no ni media wa hwe mama mani abre me so me pese mani bebre Anka na de o ka bi betwem Madam ba cho say Aisha me se ahemfie ho na asem no afiri ho ye bekọ akofre aye bekọ ahemfie ho ne ekọ akoma wo mo ede wo mo nipa ba abeka ye ho ne nyina ya kasem no eni nti hye ye da ye mfa ma wa wodi sika ne beba Madam, next month me this kind of beba. Me ba cho next month no first and now dey ba first May and now second May and now third May. Me ba o say. Me ba cho ka say next month aye what no watra. Ye wo first May, ye wo second May, ye wo third May, 4th May, 30th. Da bay na wo dey beba. Never 15th May. Why? Ana ya na cast me work out point no. Me ba cho ha ma Aisha tie 15th May no wo di sika dodo sei e na ebre ye. Esa balance in fact so obabu so mo balance na aka no mo afa na ne awodi akuma ekwanyina me ba mo cho afa na mo san fa receipt ne nto so ma me na mensese ma no sika botene na nkasa a ye de to asase no eye 12,000 ana barikisu aje barikisu kwaje bosia no hunsi hu na woro masese no bosia no hunsi hu no wo mo sese ye no eye empem nkono ahenso aduakono mienu ye ka ne mienu bomu a na kire se wo ba betua sika no empem aduanu opepe aduanu ba ko ka ne tete sika no opepe aduanu ba ko mpacho fasika no to so yiye mame opepe ahanu ene say 21,000 and 21,000 empim na aduanu ba ko na kakra eguso ene nti Maasha wutua 21,000 plus kanete sika no 210 million ebisan eguso eno ni sika wo de ba mpacho wasom da madam mpacho mitimi so wo de be si bia no so me ka to se balance ene hajia wuntimi so ma me mpacho ekina me hia wo fie ha me say balance na aka no eno na me de beba me mpacho balance ne yesai aka 40 mpacho Maasha me mpacho me hia wo fie ha kina nyame yadom a mehwe wanim Maasha me ba cho mi hia wo ha ekina Nyankopon won fa yanduru Maasha wo say Nyame fa yanduru Hello Jina line no so ma me di Kofi ma chen Yana Kofi wato asase wo Maasha ho no mo Maasha ben ba cho me ba cho Maasha oye coaster Amba cho mana ka say me di adwa prebi me kasa free Lawson TV
me to me emlebu waso oton atase bi aha ana me di sika eko wuram na me di ko wuram nyamianum ko no ko re ba ko pe me twantonto e taso me hu ba bi atase ne da ne da atase ne da se da me hu da wadi me ko bonwi wadi me ko ye no ama yo ko wa bi ko mo che ba bi atase ne wa ana ko fu ana si sa ana tu try ezimisikan kwa we musikan basa kana utan we musikan basa kan u tua kakra Kofi asase no uton say Kofi hello wadi asase ne ma wo say wadi je wo say sata no wadi ma me enu ase food protein ni ko ni mbechim enti wadi ebo oton ma wo bo say sata no ai Kofi wadi je usika say utu ya say ne ma asha ase be 90 ma asha wo ahoma no so ma asha wojina so na atim se wode phone na to baby enti Kofi usika no wo so ye ne basa na otua ne nyina ma wo de otua ko re ba otua ne scan wo ye ne basa mame fa kwenye so na menchia bonwire hine na bobi ansa na wadaroma memoache anopa se wo mpasua so na ma asha wode di impripra go ye pilolo wo ho no Kofi mama ya da se no mre wate mbachimati abusia aye Kofi ne ate ne nka no wono so ma asha no eton asase ne bi ma na wode je ne mpem nkron ma asha me ba mo cha mo san frɛ ma asha mame em say ade no aya adwene kase a wode nam ma Lydia aya adwene kase a ma ansha de nam a wode ejeje enkrofo sika ema maame ahye ya ye ne kase wo hwese do siti won so ese o hye da nyini nso na hwe ni yes wonya ready so bibi fa no ho dabi chese o take advantage e wo maame ho so o mre e no fa na damfo e chese ni sika sem wo ye ya ajejeje na when aya kro no so no obi wa ha won hye da nwura da mu se wo kwakwa akoyi sika afiri ho ni abo kasa wo ye awi mami hello Maisha yes Maisha nyame ya dum a ekina me hia wo ha yo me ba cho anopa no nso pepepe na wo ha wai nyame fa ya nduru madam na Maisha ade na wo san ton bo nwura sase na asan de ma Kofi biem ma ton bo nwura sase ama Kofi ai wo ton ma Kofi so ka chen sa asase bi ma mpem krono 9000 otua de ma wo oye minua ezi ya sa wo dia ya si yedi awu anke yankum mani no wo dia manifo nko a na de wo ton asase ne ma wo momo a Maisha ada na oyo ba na sa suban we na wo ese wo da na die enti won se asem a wo kan ya Kofi so be kan ye eno na Kofi kan ye o wo se kokwa kire na asase no wo se ai na hafu na wo hunu ba bia hye da na che se ya dwenkase na ade na Maisha Kofi wo tie o pa anti kasa ipa to Kofi no wo hobi wo tie o pa wo gira homa no so anti kasa na da wo se sei wase wo so ton asase ne bi ma ne saa wo kan se kokko kire na asase ne so otua mpem nkro ma se kokire ne so no wo de ne ekina na asu afu na wo hunu ba bia hye kora da saa adarega no na wo de ye wo no so de na wo ye saa Maisha madam pato so otua sei wo tua 9000 90 million ai 90 million pato mo busa ni ye die na okay wo so otua san na ma wo Oria wo so sai na otua ma wo sa wo na wo je ye enti sai na otua ma wo otua 50 million na ma mi o na sister million yezika ketwa sister empim aduasia ka ne tete sika opipim aduasia yezika ketwa na o ka say 90 million na mentia na chesa wo ji 6000 so wato asase ama no na utimi kwakwa che na asase no da ba bi eda mi ba to Kofi no wo hobi enye no asem de ye ka me say Kofi no wutimi kwa kire na asem no ba asase no ba bia na da dabi
adenti na wonim sasase bia ni ho na so gi ni sika adenti a Mashe Madam Aden na wonim sasase bia na bonwire na wo kokwaji obi sika na wantimi ankwa chere adenti a Masha kasa na wankasa mewi a mefre bonwire hene mema amara aposifo ababeche wo fi se wo ye adidi bro ade agu ne so ewo na sase ne so enti kasa Mana de na meka na se aye tro ani kro no bo na wo bo mebo a Masha china ye twan wa ha na echina no se wa ma echina no se wa ma me make sure say echina no bonwire hine metwan wo ba ansa na mefre na mafre no se wa ma echina no na mefre no o china nyame aduma na kwa ahemfie hifa ahemfie aja ahemfie enko ho echina aye ayija ahemfie mpanifo de wo mo ba ha enti brawa be hia wo nyina wa ha sabi akwa bebi foforo aha me ba cha me se bra ha ayija ahemfie mpanifo ro baba na wo nyina wa ha se ehemfo entokwa na wo ku no so woni mu a say Udi eja ho na bra echina beba na ahemfie ayija ahemfie mpanifo ne wa ha na se wa ma ya kwakofre bonwire hine so ne mpanifo so mama be ka ho na ne afa de ya gya asem na ma wo mo na wo be hunu ba bia susu a wo de wo be fa enti china ya twa wo maasha producer me pa cho mo so ni mu wo ho ma me echina wo maasha wo ba wo pe wo mpam cho mo twa ye wani mu ho no mo dem ase bra condemn ayo kafra Ashay wo gume wo didi na dwene ho papa na say wa ye na dwen say wo be heda ye say me wa asase no obi na toma no so no na koto anko wo de didi bebro wotwe ekura na ode te ekrom ho me ka me kire amanifo so nko a aye kro no wanti no ho asese obokro no ko sa wo hwe maami na heda say adamfo nti ma me 30 menya enti me to asase ama me to asase tete no ne say story mi po ye say enkura rempadua asase da wiase ayira Shoot me didi ho esa me wa asase so ho enuti yenhwe ye ho ye ema binum timi ye ho akromfo ba wo pestal bi no mami kro no e no obo na minim so wo kuro so wo mawo ene ni kuro nhwe ne ho ye na ye mami so hwe wo akasa no wotu aduane a woton yi wo hwe 500 kra no enso doso misa ba ya me pese uka uwuramu kura tochi mu ne yia ka uwuramu tochi atwene besi because bonni die bonni enya de a wose nipa esososo asofo mo wadwuma ye o adwuma de no we de nye ne am se we de nkramufo anya mo asofo na be ye ho menyi ndam nyina na ya na wo mo ebi nso wo ye ho na bi wo mo no ye omwa we de mfa mo omwa de wo mu ne se de na ba onipa tirim se me de metena wi asena me de madwene abu nipa nkoa so wo didi na dwene ho wo didi wadwene ho se adwene nyame de tu ye tirim no madwo a wo de ma ye se kobu obi se me de minya da bi o na nyansa wunya ya wo di kwakoye we se matrike no me pacho ade na mfa sa nyansa na enya dwuma emfa nhwa customers awe so nya dwuma awe ya dwuma kro no ya dwuma asemo asisi ya dwuma enye dwuma na wan kasa wo wisu mama asase no wo so won toma obi amfie nkron anko so da enye sa no kai ye ki we so wizu yo afa wie ye na ko ba se waton am obi ama ivi kofi kura nso anakwa me anakofia waton am ono nso ama akodi ni ono nso nsem enna wo san bisa ne se oton asase ni ma branches so won toma me later was what on afei sika no was in 9,000 na 6,000 adey abaya o unye be mampo ni akasa kukoduro oba baya kitwa te say ba ho feiti hey na utimi de bonne kase hwe obi abaya ni monyamfo wo beto na duro wo be di no kure wo be bo wiase obi ho fe anka diri di ekire ko be bie ye na nsusu bai nti subai na bebu obi na mami ka okro wesi susu obebo kro no bebu nipa awizu wadwena mami wei
mami wori wo so obu no obabri wa wo tintin mo wemu eboa se be ya wono na setena be koyie na wo wizu nyansa ye besre mesre ma oyene me pacho ni die case we die case we na bonwure mesre wo de wa wo dia wo de wa wo die mu a me sisi form na wo de form na si for nane na nankasa maye na chiamente omonte na menim Aisha kitwa we so ne asante ahemfo be ensia ene o man so twen because of asase ba kope adai mama say the man leader kai memi ntu fu kitwa bi na menim so time na so mami ni wono nko hwe papaye yeso bebu ni paba fa sebi nyansa eto ho asemo yawo hwe nura sa na mame ba ko betena ha sao sebi mpreduasa die na wo kaba woro na akobo obi wo kaba na ewure wo street na ewure gu fomi wo na akobo obi oja didi wo na obo obi wo de anu abo awan obi nyum wo se kwa mi ahe me wa himpo kwa mi ahe me wa himpo na me kobo obi wo emo be na wo mu bo nipa ye bisa se de awase obi su na oye me mobo ewurade eni obi ba be pew na osu abranti be beba na obesusu opew no akọ wim na so ho to say from yes debi ma woni na wo sa aboa wo ni nipa bone fo ba wiase nipa bone fo aba wiase ti mo ye papa ye nkase ye mo nipa nanso se wo ye me mobo de ye mfa mo nipa ebi kura de akwa aware ama ye mo so asem wo ye me mobo pese me ware na me boa no una ba wa obi aboa no aware ya ware boa debi o eja brabo mu nsem ntimi de me futuo ni se wo wutie Lawson na no pay no fetu hofo emwoni passe wo mobo esese oboa no anu aboa no na se wa besu osu ye wo ye me mobo osu ye na me ho adwire me wo ye Yesu yo condemn won na manu obo ni passe nua so nyina no obo ankofo ebusia fo maami die ade a wo ye na nye ade a maami ye kwan odi maami fasui enye kwan papa so wotimi ahwe onyanko ba anim ahwe nyame anim etimi agisika se ye de fi ne nchen sa wo ma na asase eno na ye papa condemn kan woni bebi a maami ni nye sika ni fi e na ode ma sometimes ye bi say ye ho sa questions no sika ya wo di woni pa no ho woni bebi a nipa no ko fa no woni bebi a nipa no ko je no ni wotimi agisika ya di ni free. Yes, sika on blans na wunya udi a unfa adwenton ebi ni enye maame no nkwa na waye ni sie waye nkofo sa ama ya fini pa ba akokwa ama ono kwa atimi a verify aka say o ma uto asase ma no na asase no na ye nkoso awsi efu na say ochi na say ho story sans na ode ye maame we sans na ode ye maame we itibusia ye ma ye ni na ho ujina ho kwa ato no eyasem nti ameka say yasem ne say dia ujina ho ato no kwa no wato ama obi ana say ade na ujina so na asase na ujina so no kwa no wanhwa na enye ne dia wanhwa na enye ne dia nti yema ye ni na ho we o picture na eda so yi o picture ena ma media beja eda social media so never forget never forget nti dachi bi na osesa na ko page mo ba bi na obi ko we ma mi we ye wu ne se o TV so ye wu ni picture wayese ni wase photo ena eda screen nusi enye wani wu oba besi a woje onyanko ba esi kedi fidewi oba bransa na onye sika ni wetimi ahwe nyame anim agi onyanko ba esi ka so be man asase no nso amaso nti maame ne de onye asempa pebi no nkan kire maame no ohini ni ka se ombra ena ka ni ha ena se nanso wuji sika ne de otimi bai nti se na wa hyebon se sa de no an fiska na mba mi jo ohini yiri ni na bedwafo odi
me diomudi keke. Say definitely skaway, my menensa beka. Or the other video was say, dear. Nensa beka ni sika busia, ye ma ye ni na ho. Ade ba kwa meka cho bia ne se mumma mwani. Mumma mwani eni enna ho. Na wo gina ho mpo no. Ye di twa wo ntro. Na dia wo mfa wani hu. E na obagye di. Nti mfenti ya mfu busia ha. E na bedi mo ebesi. Channel so be subscribe. Na wa like. Na wa drop comment na se e comment section na ase. Catch me esi anything. Ani meeting. Yebesa nso edi nhyiemo e wa ha bio. Ebusia.